Titim de na make say asitinam no yabre yi pa menini nyina no yabre bibia ye modembo bebi o ha mintimi a no na sum bebi a ono so ntimi na me soso masum san kakran nti ade ba ko a ade we asi a eye meya na say empo emma obi hu nyama kono say bia daachi bi bia meka say meni obi betena no because as de bia mekai nti because me meni adamfo a meka say maba off no me kunu fie akosra no ana say meni ni kodin komo me dian say adwuma mutu dem edam mutu adwuma mu ana dem no so me ne memba no na edi sa agoro edi nkomo social life bia debi me pekora menum sanom menum sada nti media ne me mana se ye hye ne edi agoro nti anka waba 5 off anka wo hye dem a ka wo ne nkwale ya mpacho ai AM Home Care and Nursing Home. No more sure for my own Yaquan. We home care and nursing services, elderly day care, medication management, dementia, and Alzheimer care, physiotherapy services, post-surgery care, illness recovery care. Nina say, Ubushu and Buka be our choir Sabian Yina Befi. No free AM Home Care and Nursing Home for ya 24/7. One more Bequaco Crono, a crowd of us who have no more entertaining. No was one Yaquan Juma. And ye AM Home Care and Nursing Home, Sabina me pay. Ubutimi Crop Bush for Prache Waum. AM Home Care and Nursing Home. Ewa Fanko, Accra, and Saum Road. From 0540 344 837 and 0207 859995. Ebusuamu akwa baba Tuma GH. Barely 1 week ago, and a video be ebeta Bur+nt HSE. Bur+nt bi a ne yere ne mba miensa nyina efrim. A kwan on fa so efrim ne yese eja eto fie honmo a ehye nkwalai ekuma me no. Na information sa hodo na enam echire aba busuafo abekasa efiofo akire mu how a journey start ye omko bo ne pono mu ye ya sanka mama ibenya ne ho didi mu nso no so wo krade a enkwantumenje amenne me no kase mama ni ne menyina no efri achasefo asase so now video bi trend o social media fa papa ya ne ma ene yiri free mi wako grant interview bi ewo Oyerepa FM ena manfo echire mu se obi anka wo yire ne wo ma free mu de interviews pia wo grantee anka ehun hyede ehia for some nim sanka there is a time was anka on pen baby ntina anka on dwen ne ho but you say ento wa da ma entie nkomo a one Yerepafo ediye na afi meso ne demo a subscribe my page ni mi adoma no so se na me upload bi anso na onsa ebetumi aka e ma refin so se be follow me all the other social media platforms so ni nyina too much GH you know ye djuma asase oba kufo clinic ase okay nti omo close no na omo de ne ko agogo south agogo atonsu agogo Kumasi South Hospital okay nti honso hofo kakra na hono na wodi akoniaba okọ no okọ askware mampon ba askware mampon no private nti na okọ okay eko ne dwuma no tina odi akoniaba askware mampon no san akọ agogo south on mpacha nti until say nyameto sa friend na oyo Kumasi South on mo na osan ye askware mampon mpacha I see na zete mu say asitinam de na make say asitinam no yabre yi pa menini nyina no yabre bibia ye modembo bebi o ha mintimi a no na sum bebi a ono so ntimi na me soso masum san kakran nti ade ba ko a ade we asi a eye meya na say empo emma obi hu nyama kono say bia daachi bi bia meka say meni obi betena no because as de bia mekai me hu nipa no na say ontumi nya sa amame a ye bebe no so mekai ye bebe no so edin ye bebe no so nyame no boafo na we adwuma so obi bia ni mpacho ya we de adwuma mpacho mi ye man say adwuma o man so no obi bia ni o she o ye adwuma o wache
enche me fan say me wie bibia mu no 2021 na me dem application koto anwa kwanta nti 2021 ho no mo farm omo dem koto baby short pump ti ho na me koye adwuma for 8 months short pump central region okay nti from there no na omo transfer me ko bonsu kwanta okay nti ho nso me ko di some months ho no mo dem back to baby ni nti baby ni de ho na ma ho for about 2 years ni me 2 years mo na me wo baby ni nti eno na me ka se afasha ya mfani easy be yes abebe se ba me wura adwuma we mu no na ankeya me hu se cafe a me ma me yere no so nani age yes obalenda eno watna ye abre mo din ma unyina o kan ho anka afi amfi mienu ni a wanya mindset adwuma ya anka that's the turning point no anka turning point ni mo yani pacho ono manage say meti o interview da na wo ka bibi say mini adamfo bia ankwale ya na me ba doctor science pa me ba inu made me be zo sinyina hye ono man na mo de say amene me man de na odon mu edin ye adwuma mu no ye wo policy bi wo ho e fe no 10-5 no ye code 5 days now ya change akọ night 5 days now ya back off 5 days but inipa nyina e tie me be dey advance say baby ani ma off for 2 years ni sa 2 years no mindi me off 5 days ni bebre wa omonko ebi a onyan off days na wotimi spend sa 5 days no okrom ha okay but me mantna hoda because me ho kra ba yira me mandi just a single day kra okrom mu da minya me off na back to atonsu na me bafie nti me ba before kra me ba no na me wife wodi nka afre asisi machi dada nti me mbra medu fie na me so me pe fufuo pa nti me ba bedu fie na tese wawie nkra no kwan ho no mbaba begina enye omuntwen me fie kra no mu gina kwan ho twen se me ba nti misi from na omuhumi a na anika omo bia baba beba me na mafaketwa no abo me kwan ho na yakura efie nti ketwa no no bedin kaje mba no oba onum se biscuit shem dada nti bag ne de o ko ho a ene wonu bewu ontwe ma okra nti ono abaje ne bag na okokoduru a friends woyi ne biscuit no nti oyi wia na ode ansa na ode bag no kra de be ato ho nti me bag no ono na mostly like obeme bibia ni a obeme ba nti se minya problem kra wa adwuma mu aya sometimes no me pese me test me kra no brain nti bi o ha ye menya problem adwuma na mato e de amom senka wo na bibi se ato a obeye ne den na like me no mo share ye be wo dem ye be di agro na ye homework nti because me ni adamfo a meka say maba off no me kunu fie akosra no ana say me ni kodin komo me dian say adwuma mu to dem edam to adwuma mu ana dem no so me ne me mba no na edi sa agro edim komo social life bia dabi me pekora menum sanom menum sada nti me dia ne me mana se ye dem ne edi agro nti anka waba 5 off anka wo dem a ka wo ne nkwale ya mpacho ai kwala na bin on pa me ko mu school mu a me ba me hwe ne results ni na ebi o ha ebi wa me test no me test no fi me say wa bon but me ko school mu ho na me ko ka che o mu teacher say akra we onsuan de because ya opago pebo kakra be ma no ha nti me ko na me ka say me mpese obebo nti omu punishing mama a teachers ne say Ivan de munya no because wa ben akra na wo kan ye ntimi mo no because wa ben
ti me so me hunu sa de be e wo fie ba o ko school ho a na che se ba resource no ba ye kama ba ya na me mpe se me kama ni tirim aye ne denti all the time na me sa pushing hard so unsua de no mo bachwa na enkwala miensa na ohwe omo san because na it is a wo fra ba ko doctor na je se wo ani so ade hu bi se ka obutimi ahwe omo at least ubenya doctor ubenya lawyer wo doctor ne de ma omo fra no doctor no ne nana no oye sofu pani wo Kingdom Seekers no o no asan ye doctor o heba clinic nti ne nana no na ye fra no Dr. Ebenezer was every okay nti ono ana madana to no nti na ma obi afre no doctor ana aka ho eno ye ketwa na en patron no ye ketwa no me ka say me every time me ameba nti me fan say me besra o mo no na 5 days pepepe nti me kokodru adwuma me na matwa daben juada na sa me frifie kwasiada nwumre frifie kwasiada nwumre because na me start adwuma the following day Monday nti me frifie kwasiada na me kokodru adwuma me duru adwuma so am ba girl no ono na bedi nkan afafo na o fifie kwasiada nwumre no nkomo be ni twato a ne o mani di na Sunday ni ntino me boa omo me omu school uniform ni adada se me ba me ana me horo na ya ma polish ho ne ahihye omu books ni ade nyina nti Sunday ni de me ba ma fasa responsibility no omu uniform on be she no sa week ni nyina na me tu ni nyina na me de egu omu ho nti sa every Sunday to me wo fie dia adwuma dia me ye no o fifie kwasi ada nwumre no na bibi sisi so ada me frifie ni de na bibi enhye dan kyerɛ me sɛ bibia betumi ayɛ be asi nti me da me de enije bibi ensi ma wo yɛ manhyo manya satinka no anya satinka manya enije sɛ be ma wa ba fia behwɛ ne yere ne ma a wo san akɔ ankomo atwa to a no giridi yɛ saa kwasi